Oh, praise God. Hallelujah. Odo for me ma wakwaba e de ba wote ase senjumede so. Anadwumu nyina onyankopon akora ye mu ahwe ye nso ebedu sam pempen so ye se aseda enka asafo Awurade den. Enne so de achen ye bekoso etu kwan afa mmebusɛm etie duasa baako no emu. Na ya sese nyame nkronkron kasa kyerɛ yɛn ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Hallelujah. Odofo mema wakwaba ni afa ya kenkan sama fi Mmebusɛm tie duasa baako kyekyɛmu wɔtwe no. Ɔse bie wano ema nea ontimi nkasa na ne nyinaa mu no ɔmo a yɛhyehyɛ owuo ade ama ɔmo no gye ɔmo efiri owuo mu. Odofo sidi yina yenim no Lemuel ne maame ɔhene Lemuel ne maame na etu ne fo amene wɔn nso yɛfemu afutuo sɛ nea ɔno wasi na adwen pɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ ɔsɛyɛ mu no gya no kwan no nkɔ ɔsɛyɛ mu na nea wedu mpɛmpɛnso bi a ne ho akyere no onni obi a ɔbɛka n'asɛm ama no onni obi a ɔbɛdi n'asɛm ama no sɛ woyɛ nyame ba na woyɛ ɔdehyeɛ no onyankopɔn de wesi papa ma bia sɛ wo kasa tumi ɛwɔ mu enti kasa ɛwɔ ɔmo ne enidaso abrabɔ mu kasa ɛwɔ nea ɔnam owuo kwan so no ntumi ɛngye ne ho kasa egu saa nipa yi n'abrabɔ mu na gye no fi ɔhaw ne amanneɛ mu. Bible say wama yɛntumi si yɛmfɛntietie a wɔwɔ ne anyanwere nkyerɛ so ɛno nti no ɛberɛ a yɛgyina nyame asɛm so na yɛtwitwa gye afoforo no onyankopɔn tumi na ɔde awura yɛ mu no ɛbɛda ne ho adi ɛbɛyɛ adwuma aka me ne wo sɛ yɛbɛma yɛn ho kwan sɛdeɛ Lemuel etie ne maame afutuo no saa na yɛn nso so nyame asɛm ɛkasa kyerɛ yɛn moma yɛntie nyame afutuo na fra ɔde afrɛ wo na ɔde wesi papa mba bia fra ɔde afrɛ me no ɛmfasoɔ etimi aba so. Hwan na yareɛ hwan ɛna yareɛ bi ɛne no edi esie hwan na ohia yɛfunu ɛyɛ hwan ɛna n'abahwɛ mu na koma ɛyɛ ate hwan na n'awareɛ mu no atete bebree ɛwɔ mu a ɔhu bebi ɔde ne ti bɛtɔ ɛyɛ hwan a ebia na nipa ne bɛn wo hwan ɛna ɔmfa Yesu Kristo sɛ ne Awurade ne kragye nkwa enti nipa ɛwɔ ne mu nyinaa ɛyɛ ayera nipa ɛwɔ ne mu nyinaa ɛyɛ ewuo. Odofo nea doctor sama no ama no and send the negative report bi ɛwɔ sɛ ɔmo ehu mfidie ehu nanso Yesu Kristo etua ho ka ɛno nti sɛ wobɛnya gyidie ɛwɔ ne mu di a ayaresa ɛbɛyɛ wo di a fahodie ɛbɛyɛ wo di a ɛma ɛbɛdɔɔso ɛwɔ wɔpono ho na wɔne ɔmo ato nsa edidi. Odofo nea onni bie fa enidasoɔ ɛbrɛ no nyankopɔn ɔnhyɛ bebree Yesu din mu.